Onua, mame mo wakwaba, emo wachi. Na me de wiase mu no, sa enka be ya ufa we yire anasa ufa girlfriend na ufa boyfriend anka me wadamfo ehu. Yese bia wo hwe nipa na so ya damfo papa dia na ene. O ma na ehu de wi ya oba na ositi anasa wo de no akakochia. Na me ba beka abayo bi ho asem, abayo no ho asem na me ba beka no. Oni ne ku atena. Ena onua na damfo ababaji ne ku no afini nsema akwakoye insem bebra afi kwa de bema no ompene ni mahwe kra ma isi anu apam no na hwe kra mpadofo bibi esi kamhwe na ye konko twi na damfo ya oni ni kun esi enfoni eba mudofo adwenche sa wo inti pomodi so behwe ama no akọ eye ende mewo ababa wa bi ewo manim ha ewura akwaba yajo good your frau say but your friend Amina Ibrahim Amina ufri he na bai ufri kwan finfi nyina hini kwan so pachai wote kwan finfi pe ana wuram woma eyamane Yunus eho na wo pachai nyina wusu pachai nti wusi wo kwan finfi na wafa ka e de awuram ekọ nyina wusu ho pachai nyina wusu adwuma be na ayo nyina wusu pacho na me ye galamse na mbefa be ma oye kuye adwuma nti sesi a wo ye kua na ada so ye galamse me ye kua ne galamse ni na wo ye kua ne galamse ni nyina pacho ase wanim aye mobo bi ade na wa ye wanim mobo sa Ibrahim ade pacho kwan be ma ne de me fa so eno na ama wo ho aye mobo sa tu wo fie nyina wo ye wo ho mobo se ya pacho ene esa wo dwendwene pa wo o dwendwene pacho usade adwendwe wedding fie say fina manya 39 years hey wo ya sure so ni mu fie pacho 39 years obi ahu aka kire oda se wanyini sine wo fie obi aka sa bi a kire oda pacho jaya adwendwen no wate you mate wan hwe ya ubewu aja wadwendwen ho wate you won se wadwene a hwe onkra nkwa mu ha nyina na ayiye say ya na naute ana abefa be ma no aye sei na menti sei kasegu we mu bra woni me wo wie ya me nyemo ya no start ye na tete ne doso ene ma obe ye sei wo ma sei me o ma fo e ma fo oni me ma dodo sei na wo ma fo no we nu kwa na ye ne papa ya anko na miansa ne de omo papa ho miansa ne nyina afri papa baako e na we de ama wa be fon e no no ne papa nko oba wo ye galamse wo ye de wo galamse mu ya me kwatwa kodo ukutwa kodo unim twa pacho wa utwa kodo ye twa ne sei ye kopre na tie na ne de agu omaye ayibi te se kurabi ono na de help am bi na ye ho na na ewia na yatwa mo kopre na tie ne we omo ye mine no omo ye mine no omo netie na omo betu agu ho no na mo nso makopre bi eno e ma ne doso pacho inti mo pre ne say mo kwa enetie na egu ho no na obi e presa bi obi e presa na de inti wo sabe boaboa wo de anugu baabi me wia no mapenso ade atwa na ade atwa pacho inti wo ko say ya utumi nya be say ebi wo ha me ko boa no 1 week mitimi nya 10 million na ko achiri wa ukoboa no a ebi ana wotwe inti after 1 week no na watena ho atwa utwa wi a utumi nya be 10 million wow ema na ya amokopre nete ne doso mo doso mema nyina ye na omo nyina pribo moni mema nyina pribo pacho ne me ne kopre nete se ne mema ni twifa muzo
on the some which are fire soda. Ba wani nya de a untumi ntwa. Ebefa ai. Bachomati. Okay. Afei Amina awia yi asem ben nyabotrema wo mentu nsi mfimfini ene de waba yanim ha kyerɛkyerɛ wasemu na yintie. Mene be man me fa be man no ni hwe no manfo moto na okoje no wabetwi. Ti debi wo ha 6 krampo nti menye bi mfanko. Yese me kwa adwuma na mbejo so na na ya ahomtea. Na me ankasa ma yiska. Be se 300 ebi wo ha 2.5 na me de atua ma nipa kro no no waje de ama o nte wo ma no onya kokoo bi se o tene feso na obebo mamane na mso se wanya de a se wote a metimi break adwuma na mso maso mu ma ya yede na masesa ewi a ebo wi na esibo ma na masasa asie kwa adwuma na o kanche mi so o ba wo ba bi na akola na baby owo no na ninje nti okofa akola na bleme na akola na ejina class 6 na ode ne bleme me hwa akola na mene ne boss abla na ne papa be kanche mi se sisi de mama ne ba no ne ni abafie omo wasase bi a omo de ba be ye gala adwuma ti omo de omo de be ma ne ba no mana ade adidi so na eja yeso yenye bi didi be ma enya saasase ne kan adwuma no ho na ombeji kokko afuo no baako na yen hai dan sa kokko afuo na ne dan na yetim na ombetuye se mikunu nya gala no onhwe afuo ni ti omo oje omo afuo na me sore ye na me bisa dan na ye koje sa dan na menyem ntimi kunu sase se wo ye gala na no akofa mba mienu ofawa no akoha dan no wasisi mama na watena se nti ya ye wo fie ni de wo koka se bibi se ya wo mfie o si minibi so na me so me ha na adwene me yimani ti se me so me kwa de me san beka no na me so me de ono didi mu kakra na ombeye me awo be ka me na me call hospital me call 3 days na me ntime wo na omo se sade a giso mo ye me operation no mo ya akola no na akola no ho me krampo yate no omo de me call operation room no mo koye se me kunu obi yire na okoje na aboso se ne yire okuna akwa akoje obi yire se ye ne yire no enne ono na etimi de monne obi yire no patron aba abeje wa ware no aboso woni okunu ne dan ya na mutimo no ono na tim patron okay enti ye do ko operation room ene ye dai me kwa omo ye me omo yi me free room ho amedi pia omo de me ko bebia me ba no won asama me kunu ka kire me se ai so operation omo ye no operation to operation o ma ye ye banchi pesi ye krampo na mene ne bewi a be ma na de disa me man kasa mambo wa na me de kofi ye de ko ye nti omo je me to ho 4 days na ombe yi mi da ombe yi mi kunu ti mi frɛ me a na omo nya yi mo na msi da bi o se no pe kwan akọ na me ye brebre omo yi mi na me kofi ho ye kofi da de na eduru fia na me kunu so kancha me se ne papa afrɛ no se nya ne papa na afrɛ no okọ nipa na oje ne yire no okọ sa ba no kuro ne na akọ enjoy ti da no wa ma eduane koko na me ye da de no na me no mo ya de chinye na msa no musa koko na oba wa wo foforo patron onum koko no the whole day me no mo sa ntanyumbre na ba be so e bo fo na me friend say na wo a ma ba fia ma wo a wonim se miniske bi adama ho na me fra wo na me ba dadada wo mbeduru oba beduru anyumbre 6 na duane kutan ma se oba na kabanku achechire o roba na wachechire nkwan no ai duane na me de aba no me de ma wo se di a obekase wundi na me se duane akofa ne kwantintin we aba no o ma me be na no duane ade ama wo se beji bedida se wo ko mpena no ho ide me kansa na me de me twa so na me sori na me yis kama me ma me na o hwe me no se wo don onfa nya nkwan no nye duane tambia duane me be bia na mindi ni sana me yefunu krampo ya ya me ya
na maame ji mi sika no kwoto oduane nti ni 3 days wo kasa na ada no ntoka nti oba ye no se na duro bi si ho ma no na me sisi a wo ne me ba ben ham so unim se me ni ahonde bia me de no aduro nti we a nda ase ya sisa kotugu e me ka asa masum se won oba wa wo foforo no pachwan ya ye operation no pachwan e no hwe wasum masum na maame no so na odwala akula na oja akula no koto ho na obeholu no no say kwan kra maame nya ya odibe holu no ne de oni de onte ase nti ewo ma na wo se omo ko na maame no wa hwe me andru 1 week mpo no ko e nti me ya na me ye kakra na madwala akula no nti me behwe na ejesi misisi na me frɛ me papa kan se mi ntimi na akula ne dwale akura mpo e ma misisi ye me ya dodo na papa se sa dia wa frɛ na ne na akasa se o ma me metena o mo kakra ti me ho chine kakra na ma yede ma san ba machi na o ankasa obe kanche me se o papa afri o se me ma ombla na me se sa dia meko na me kurampo me bread do o anhwe ya abewu han duane kurampo me di kurampo me se kotu banchi bla untumba na me hu bebe o tu banchi difa me kansa na o se ne sa dia obe jam kwan dede na obe jam kwan pon onya di mi sika mu ana o ma me 200 cedi se menje menko na wo na wo kwa hen e ko me papa mo ho e wo hen e wo fijase akura biase fijase akura e frɛ ho sɛ menam pachoy enti wo free nyina usu ho besia kwa fijase menam pachoy aha ti mi koduru ho na me san frɛ ne sɛ sisi a wodi ma abai andru 3 days bia na wo ma oba afofra san abadam ho na dan no eyo o akofa wompna wonni dan bia wode ne beko me a me dan na me ne akolai ba abedam no e na wo asan akofa oba afofra na wo ye dan na hu so oba afofra bam obi na frɛ me na ekire so me ko hu ye me ko to oba no wodam ho so nti wo na wo menam na obi frɛ wo after wo free hot 3 days later se wo kuna akofa oba de na betena sa dan mu ho to aso ko na me san afroka na mba me se nti sa na wiasete baby a me da no na wo so ama oba no one oba ne da ho na me kunu san won ne ma no kwan so won bela na me so wa ma no kwan a nkopɛ dan foforo ma no nkoda dan we na ye dan a wo be ma na dem na me de me twufa so na me san fa ka na me san ba mena betna ho tinansa na papa sisi de me ho atom kakra me san ko machi ankotena se nti na me friend se semasi me bo bra kwaku nya me bo papa mo se o ma hwe me asisi de o ma bre nti me san bra machi bi ai o ba be dadan bi na me sa na nya dan na me ne wo te no ai okra shedam na msuyo mate ndi na mi mani na me se minuane ye na mba be fa ne ma okuma senti me ko ho akohwe sampa nde obetu kwan krampo ntena kuro no so krampo na mame mbeto no na mse utu kwan akwahe ai me ko pa adwuma ye na mse ko pa adwuma okuro be so wankasa na mse nde saade me de meba fasafo ane jai na meba na ma betena se me de me fa me safo nja obia na me de me ya so de na mkoe me koe so ba no so ofie ho me a me niam egugu ho no o hwenya me anim sesa niam na me fridge nyina hyehye table ase fridge nso ko table ase fridge kuma bi se ketua ne bia na me toy no wasesa ni nyina hyehye mu na sa atam no de wuniska no na sa fridge no mu nsuo na wono wo mpena no kurampo ka banku a ahwa na wodi banku ne no fro ye nyina hyim nso me nkasa me yehwe na me de me kan ya na me dano me ho bae me bae ndu me duru kate ya na ofre me se o kanche papa ne papa ketua bi se on frɛ me mbe kan kanche me se me mbe yiyi me niama no ma mbe yi a obeyi niam na tu agu abonten na me se saade a me nkonko yi niam bia biom to pa o ka chere se onyi yi niam na tontwene na me de min sansan machi biom mba kuro no so no wan kasa na me so me yi mani to aso yi mani ebae ebetena na me frɛ ne papa na ne papa se de bia me ka chere se fa no fa mera kwan so pesa o de ne ko wo se obesesa sisi akola na o awo no wantu ne din
kulana oko 4 months no wantu ni din de bia ye ka on pese ye ka sisi ye di ye nka na asem okrum ho na ne papa ne kire me direction se me fa ne mbla ha di dana me ba krampo me brands na me duru ha na me fresh ha no ma me direction na me de buy enti o de na ba se de na wo uhia se ye sisi ye de me se me hia dan o ma me dan no na me ntinam no wonsan sumi no on wale no wale me nsi ni kwan wo ba bia bium on sumi na me nko ene na atena for good years me be fa no na oni hwe won nsam enam galana so a na ede gigi afuo kakra na ewo ho nti wo gi afuo ba ku bi wo me nam e kan chem se me wo a me ne me ba no ede no nti me kwa ho no na oba akro ya san dada wo na wo beton afuo no wo ho bra me ni mu hwe oh wa beton me na mafuo no wa beton wa ton mene ne tena japade de yebi motos nyina woto de ma okada fo nyina oba ne dede no ma ne to ni nyina achi nyina mankasa bia disia message japade no medie wo maka kokko afo mienu na plot no to foundation wo nti on fa me de mame na onsu me na me nkom baabi ni nyina awai ye chi hwa ba ko wo goso na ba ko so wo kotokuom kwan no so goso na hafu goso ana pacho ai hafu goso pacho ai ena ba ko kutukum kwa so pacho ai okay na plot no so ai ye baby any road mo kwan no so baby any road kwan so ho na ba ko pacho ai plot na wo ho na watu hu foundation okay tizesi a won ne wo baba ko pacho ai enti wote hen na nsem papa si me nkono mi da me adamfo bi ho anyinam so enti sesi ade nyina usu ho no onkoi mi nkoi o papa ka se free men nam na ko nyina usu no uni ba bi da wo ho enti wa men usu ti ha ye usu ti ya kasa mi ni ba bi ya da ho enti wa kwa akotena wadamfo nchen pacho enne kurampo ni kunu aba ti ye asamosi wadamfo ni kunu aba pachai tie ni ono oba ne beda he ni kunu tu kwan pachai eno waba pachai ni kunu watu kwan so aba sei die sa wa fe oyere na oyere nso wadamfo ni ba bi da na ndie yi ene o dada mo bi ene na de wa hura mane sounds no ho be kire o be ntie ba sei ya ba dai mesa ko papa mo e wo men nam ho pachai senti na odwendwene no entia enti baabi a wone krache ne te na wone yomagu no sese nioma ne gu ana so wayi agudan abonte manza misano krambo biu dana me free ha ko ya mo frɛ no na o sna frɛ me papa bona mane se an ono minye japade bia nti me se won free dan no mo mame nti obeyi ne niam free dan no adwane nti se obia hu ne kirkwan bi nti enne na papa ne papa keto an kan kire me se saade a wa bekra ne se obekɔ memenda boy ne ye friend say Emmanuel empty bet Emmanuel wa munnim kwa kuna bra kwa kuna mota friend wo wa osadi Emmanuel mpo Emmanuel entry ba wokɔ nyina usu ha ye friend bra kwa aku ba twan enti sese ya na sase na ne papa ka se wa ma akwala na ni aba fom enti ye de bema na mana ye gala didi so nkakrakra roda so ye gala na na wagyae na asem we baba nti o ma jafuo no nansanya ya sa Jeffrey nsam oni nti na ofra me sem yi me ne ma o sem na ma do me no nti na o ma agije o ma beje sase na free nsam okay afei edan no sa obi yire na okofa ne betena mu no oda so ne ti ana se wetu oda so ne tifio oda so ne ti ai ma fro obi se o wasan akosesa ne ba no makrampo abetena dan no nti o mo ne oni sister ni nyina ti dan osan akosesa ne ma aba abeka ho pa twan na wo ye de na hu se you obi yire na bra akwaku asan akogye no sister no minim no ewe ewo kotoku aha no ton nkuruma ne moku
ota de ba ye ho nti oba a wose ope anka nti anka no ebi wo masi na fom ho nti aya wo bete that day no po ba bete no oni ne kunu na ba bete anka no nti obeton kuruma na oba o sister mi na wunu aduane bia mi so banku na me kan ya me na me die minita me ko adwuma o se kan ne hye mame me kan ne hye no mama kuruma me de aguso no akotwi moko ba bia tenasia adi se na ni nyina na me kunu mpena no nti me ko site a me wo ha na be ma no otimi ka enyu no sufo mo sore amanfo yire no ma na moje me yire kakraka wo ton kuruma ni moko no ai okada ni biaje no nti ewo ma na mbebisa ne se dia ba asem na wo ni pokuya ne na ma amoye isi omusi wo aje ne yire nti wanja ya papa ne de bia obo udin wo site wo se enye ne hwi ne sister no enye ne hwi nti se that day na mkom papa mo ho abik sister ne ba fi ho no am ko hu no se na kama ankwa ko hu na kam bisa mi kuno baka se enye ne hwi ne sister no sa sister kakraka na do nyame ya no oba ma o mane banku no odi nkruma guso kodi no ono na yesa bran enti brebai na ukunu ene ne hye ye tama okote anka awafum ho no ana oba ma o mane banku tena fi ho no ene odi ese ne omukote anka no ahọ na omo statisi omo pe ho nti ewo ma mi kunu ye site adwuma no obi timi ba ukunu de oba bia ba site o osini nua ba na msi yiwani etoje o ma me de min si site o embe pe asem bia ho ti me ko ma adwuma nti me ndwena no me nyimu nyina otimi kra amina me ko afuoma bo oboa o she sister no ada sister no ono ni kunu ni jaya na ohu mi kunu na no jai be man ohu kunu no otimi be kan chem say ni kunu no monsa na mso bibia ya mpaibo sense your friend sister ne say your friend sister Pokuya Pokuya sister Pokuya ni tumi be kan onu ni kunu asem kire se ni kunu ayedai ni kunu no monsa boro na mso ukunu no monsa boro e bibia ya mpaibo wo bo mpae na wo padro bi mana wa hwe e be jai ai obi aja ni kuno enye na obenya ebi wale no onu de obesesa ne nema akọ se onu mi kuno ahyehye ho da obesesa ne nema na me se ye da ho 3 na mi kuno asore anaju onu afa kwan so aba kwan finfin sister ninti na mbisa se manfo kan wo di hu chini sisi de apie mama hu ai enye me hwe no nso wo de sister na akọ kire wo papa ena o papa peyin kan se de wo ye kai hu se wo na o papa ne ya aka no me kro ya na me kan mu ebom one ne papa ya aka 25 years me ya na mbe kan o mu nyina bom me se enye hwe una obesiesie one ne papa ntem ai ne blan mu ni nuan mu no nkasa obia ho no nam enti sister Pokuya ni hunu se afedie waba be hunu se oni ukunu twempra no oye dai oka de oni do ka che se ono e mpena na me ne twenye ne me wo ye nti ono so one ne ba ba twen nsuro hwe ntimi no wo wiase Pokuya no me ka bibia dance for papa na me de ne number ma ono ne di mani ma me koye na ye ne kotena ye sama o kan kire ye no o si hwe ntimi no wo wiase na wanka nkyere ne se senimu entumi wa etete wontoma wanka nkyere no me manka hwe ankyere o moda no na me fa kwan so ba me papa mu enti wo no se die hia wo pa waba ha ne se one wawo one na nete e na wokọ wakura ase se wo kwa akọkyene wo ho aba akọfo ba ompe dan ma oni akwala ne ntinem pa chan ejapade a munya aye no onfa wo de ma wo na unsumu na ko bebe onsanhwe ne ba no onhwe ne ba enu ne hia unti a wo ba waka sanse mu nyina ade a kire no de no ka kire wo me de me kan kire no so oni minni akunyesie bia ofa mempena nti oni minni hwie eka sa no ka kire wo sa no kan kire enti wo pesa wo ne ba ne da hen ono na minti minchire mabisa no na no frame se o seni scam akola
na o se akola no ho te se na me se de bi akola no ho te se akola ni ndi ndi sen akola na ubisa ni sisi a opam ye se ye nko no ehe na ye me na akola ne tena wo me nkoto duane ma no ana o ka de wankasa na o ka tem efiri ho so kora mpo so wanfre me bi be ma na kwan be na afa so adisia no kire me mishia no okuru nyina wusu ha kwan be so ona na besi mepe wo fi ono a be wura wo fie no obese wo pe na sa tam na ate hen na ma hide dan wo nyina wusu ha na ne san ko han dan na kotena mu isi a miniska bi ala me nisika da mo no so me de yade ti senka wunya ba bi tena wo nyina wusuo mpo a ka betumi asan akọ site akoye adwuma kakrakra asa enya bi na obi a na wote ho na ye ka kirew pokua na kunu ka kirew se ukunu age ne yire ene de keke ka ho ada na sa tam no wanko pokua ne ho na wotena ho ma me na me edru ba bi adri na sa tam na menyam amina da oda so pe ukunu me mpeni biom sisi a ne do afri me di enti na ne do afri mu atete ne do so me mpeno atete ne ye de so akofo oba afoforo no nyo oba no krampo me krampo mbu mi dada nti me fiti se menyem me dika akwache no na oba afoforo bi wo afum no baire me dua e mandi hu ba kompo one mpenafo na na etudie koche no wafuom se wo ye dai one ne mpena no wo ho ono so na nsan ya na okosama no ahemfie no jaan okosama hwan mi kunu wa ahemfie saa ne mpena no ai ekosama ukunu wa ahemfie se wa ye ndai pokuya no kobo ono ne mi kunu wo ni dem pokuya kakraka no me kan bibia okobo saa ge no eni mi kunu ni nyina ama omudi mi kunu ko hospital on be ma kro ya na frɛ me kan chem se oni pokuya demu atete pokuya kwa akobo kunu ne ge ka omo mi oni nyina ka bom na pokuya na ni wura fi se na ye wo kunu ene ono ba betare ho aba ye de botechi no eja kwa ame ya de baba asema na yeye good ena wiai arofo ne ade hye Amina Ibrahim ona we yenim hai na bra kwaku ya wo nyina wusu ona ho aba asemi nabusuafo we ne papa panyin wo nyina wusu na ne papa nkasa no mo so fija se achi ho na me de minim ho na ne maame nso ne maame ya ka baabi saa asem a wo kan nabusuafo ni nim o papa panyin ni nim pa di asem na waka o papa panyin de waka ble nti nansan ya okoye no o ka chem se me yi me ne ma no na mfra ne papa panyin ni se na okan nti o so oba ye na obeka nkire ne se una ofra mi na so meyi ne ne ma o meyi nko he na o se a me de ma ka nkire se on fa nko tek on fa de mra o tek se ni obetumi aka na no eye waya ade mpo okay atiefo srodi obenwo srodi obenwo nipa ni bi wo ho a eya menta ma ne kwan ma ne mmen wo ne wawade ma ne kwan ma ne mmen wo ne wawade na Amina wugidi se dia ina beba onso o sisifia ni bi na ba ma ebeja sisifia ne ho na wakwa akotwe mpana foforo adai wo waye ne de nti na abasa mi de menya ne hwe obo account de okay sem ka se ka de wonso na wo de ye be ma na be ma ne se wo mpa a wo be ka se wo na wo mi de menya ne hwe ubisa papa fo na me de asamutu o mani mu de bia mi de menya ne hwe nya me se yanka no kra menya ne hwe se asam krampo a ebe ya agrodie krampo me hwe se ono horoso nti me ya hu se ne horoso ne ba bebra na me ye de mso matwa so na mapem ba bia akotena na wani nso na me bunu papa me bunu pa na wonu aduane mani ni o ni bi krampo no na me ko galaba be no aduane ma ye nyina ye di
Mia Miss Bresika, me fifresika say. Na me dia no aduane na me ne na di. Na wo mfa ha ne manana. Jo pe bia me yema no. Onso dia kari wo baabi e be kari. Everywhere go kari. Esi a se obolofo ne nso de term about. Say kani bibia ya mo hwehwe mfama me wai. Na me. Ka bibia me refi. Na no na me hwe bi wo social media no so. But ye fear ye. Eso ye ho ne ho ye bibia ye de hia ye buo ti na me busa wura yi se adai na omu bra kwa ekukro na na enti skama ne nsam ne de no ontesa skama ne nsam no ontesa me mpomtimi ko gala na mamba ntema no ona nkasa ayehwehwe bebia me wo sa me ne nitimi ko bon night ewo galem ono te na tie no mame ana me meeting so mu hohoro na feed ye ba ne say Amina ya ade nsa ye nso nkwante ya yirawi enti die ne bai o sati enya sika kakra o famba no o koka se sisi ya ukuta nkola bebre enye te se akola we nko a ukuta we kan ho krampo nkola we kan ho assist wa wontafo agu baabi asan no obi awutu asan ade ba akwa bleme enti okoka medie no hankola assist na ukuta eno ye de wunim de minimum no pokuya no so sese wonyam nti ono so beka ho a nkola na ekọ 7 nti obi wo baabi de amintimi nkyere eni atufu nyina se ye ya ye kasai ye wo ema binom a ebompa ye se ema wonum kununom enyeska ebinie gewe bra woken na kwakunu woni ska no se wo kọ gala no no ma meduru ye kora na kwakunu ti so ekọ side to side penachira kwan geyi ka one ne papa ntem asem over 25 years on ne papa yaka no omo nkasa no ombebo mu no papa ne che kwakunu asase oni di so nkakra kreska ba ne nsem enu ohu se wanya hwea esesu onya hone hoka ho ena afu abaya we ne nado no one saa hone ho no ekodi mu nuane nyina ena pokua ohu se da bi manya hone ho a mempo obolo nso ba akonka ho ena okofa pokua saa pokua yi kwachima according to abaya bani fie beka Amina sister Amina ekom dimyo ose mi wo banku ho ose ye ne ka ne hye jinkruma na faguso na wono aka ne banku hye edi nkruma guso na Amina atwimako age bem atena se atai sa pokua yi eje bem tena se tai wo tai wia na ni kunu ye ne life ahon kakrakra ne ona abegina wade yi enti sa ba we wugidi se tama na be ma ni niska no ne be ma ne ntamo dwo na fie ni hawo se ye bi ba krache ne nsam no aye se enti akonya na ba bi ma obebo mpa ye se krache ni nyeska bi ma na omo sa na ma bi mpa ye bokote enti mema sabe ebi ba won nsam a unya bia eya treat your woman well dia woni wotena ye bra ne mu eden no se unya bia don't treat her bad, treat her well yenu yie no mompa ye pamaw se be ya saa sika abeka wonsa no begina enhye hwe oba na wuni bi opene so te ase ne wotena ye no ene se wunya bi a mento ne ntwene se woto ne twene a ofombo ano no saa ma no ono mba be ye abosom ewo ya brabo ne ye diem muntie emema bebre abofom eye saa de we ntia na woni bi no na ba ne penasam na ono nso peba na sam oni ono ana na ekoba na omodo fe be men sori a wo butubutu ne yire to ho wonko ba bia o ebi ba ne nsemu yi hede ye wo kire ese wo se ga ne kra anya o spec o nya me size be a medru in life no o level no matra ahu dia ode ye no ode ye masa ba ne nko wan hwe ya ebe dan ye butu
emema recount wankasa kaka wa wadwunim first ya na sa again na wo ne wo sha abrabase no na mote na ebi kura ni ho no hwese ne na anigye wo ho ubenya ebi ano wo ho no hwe na se ne abrabo ne ko wo pam no ma ne ko ya na onigyaye no ene wa bofom ko pasa ba ne chew ka ho untumi afa besi be so nyambo adwoada Monday mi bie sa so ye no for sa mema na mo pam mo yerenom edi kan ono mo ene mo bolo brabo ahyase na mo pam wo mo na mo be bo fom a mo ntumi nkwa na mo koka wo mo ma no Monday adwoada me ni mo be hia mo nhia me wo me office ha anopa 9 na me nkopa che wo ma mo sa ma no be ya bosom e wo mabrabom se mu ni mu a me nka nkire mo hwe senior man ya ye woni okumase a ye nyina ye hwe ne so ne ye de aware duduei hwe tu twa ne yire kura tum kwa ma no ne obeba no na wode ba akwa ka ho wa krokro ne yire akogye ne ka brand new no de ama no ninia oba ye ne bono abrabo ne bi ni ho na uni na nya bie mentoto na se ate ode amenka se ware bi nka ho ware bi ka ho na mom maintain do her good maintain her she's your bosom wode ye wanya ne ho fatu kutukrium na emwa ena wiei mabedwafo bebem won semisa afam asembe na wo pese obi sai Amina Ibrahim Amina be ayi kasamunu ma me wai ukotena anyinam susu no na o maame ne o papa eti wo bia nyina wusu mpapa no maame nte ho omo no wo no mo ofijase wo se ho krefro menam pachan na bra kwa kunso abusuafo wo bia o papa penyin wo ene o maame penyin bi wo e ba se o ye o sa nyoma yi nyina yi o ma papa no yi na sutiri papa no o ni nyina o mutu no fo a onfa me kire se ukọ ho ka kire wo ma kan kire wo de ho eno musu den papa ni do so ni do ni hwe kan kire no eno ase o kan kire me se me fa na mbra ha nti eye be manoa papa panyini no ena kire ewu kwan se fa ne kom hotel akefo na kro bia na bedwafo no omomo a okay enti hospital bill no ukọ ya mo operation no hwan na tuae ono a na tuae kani do ono a na boy o se me mama na boka wi nti me ba fie a se bo e banchi pesi ana ba ire pesi bia ono a na ibedi na de hu se wakoda hospital hot 3 days ana wuntumi nwoye wa hu pa wa hu atrapa operation yen so de ka wo mo hwe obe ko wo na ukọ ho no ukoda ho no obesrawo ana se obeyi wu no ba ho oba bia ontnase na okọ oba bia ontna na okọ oba na oba bisam se eneme ho tesen a ana no afra me wo phone so waawo na msi dey bi nti Friday no na anu ye de na omude me koe na menua no friend se omosa omeye mo operation nti on first cambla no mkoto adu na o ma won so awofo ate se be ma na me ko fa anu no sei ni kwan we na ode me nam so o ma wo so awofo ate pachan ena mo sesen me papa de waka able nti me friend se ne papa ama mo kwan se me fa na mbra ha no papa se me de ne ba de be si bia meti me ama o ma friend na wo papa nso atumi anya kwanya afre bra kwa kukuri ntwi no kwa ntwi no wa frɛ no na de no ka kire wo papa obo masum no me papa nkasankasa ba kuro no so ene ne be kasai oso onye saa de ni bi na papa kan se so ontimi nya obi ma ne mbehwe me a ono de ne yiri de o ma ne mbetena ho nti saa de a gisa osere kwan se obema me ono akwa kunu ma me kwan na me mbra wo mo ho na o mo hwe me wo na wo ta ne kwaku empana no pokua enne dia wode ne kwa hemfeni ta kopa afia ni de mi nim no galamse ase ni nyina ye twakodo ye friend afia pachan okay ye nyina ye twakodo nti wo mwana na damfu bi be kan se enye okunu na san pe afia wa high dan wo serebo so amano namsa nti da bia wo soro se okwa ha nti okoda ho
me de me ni hweka de o me ye o mo ho bia nti oba na me bisa ne se ni na ye o se amina nye hwe me mfa ba bia na mko me se masi ho se na msiyu na me de me twa aso nti me nyimu nyina nti dakoro ena afia no ko o se okosisa koko o ti koko no gu ho na obeka nche me se wafa baadeni na msi baadeni de bia ufa baadeni ma yanko sesa no se ufa baadeni menyem metama so nti ma menko inde wo ba tu banchi mi de mintu nti okoya na me so me fa chiri na mko afu mo me koya na afia kro na ne te wamza se wo na wonyem na me so mbe ye ukunu se na de bia so dwie mba fia se wonim ho bi ai ma beje de wa beje be ma no afia ne kan sa ai na me kunu so me nsa na afia no boroboro me oba wonyem no ai aka 2 weeks nanka mewo ewa fuom ho pachan nti uba fie ni die na amane be na ba fie no me call police station e ko report e na mo se o ma be chem nti me ba e no ma me paper se me fambra awo committee chairman to ono ne papa e na de dwanto ono ko committee fo ho se o mma pa ma che ne enkoyi asam enfiri ho ne yaningo ase na wa wonante so kokan o mo se yenkoyi asam na mse de sem ne de be yi dia me boka wo ho 50 million ti se o de be ma me dia do di 50 million na ma me mandi mpu that day na oso oniska e de be ye duane me say yi sa 50 100 cedis esan de no aduane e ma ne be di e na scan kai ka na me de to me phone so ti me da hospital mu ho ti so mo se aduro na o mo frɛ no na o mo nyana na minua na ko yi sa scan no de akoto woni na kwa ma na boda we ni twato be ma no mene na akọ bet wonto ne nsambo me pa from say ofa sama no ko kan ho asem na obo me na wote ho ode wo nam saa neoma we nyina mu na wote ho ye dey satam no nam papa say maybe na nyin say na amenyem no ntina saa de no e wo no so ntia ye me yi mani man ti me yi mani na mbe wo ye me hwe ye na nye saa ne man ti me wo ye 5 days obo masum no na mfrem papa say ne de na ebo apae e na odi ye me ti mpapa be kan asem no so o anu de wa ambo me na msa ade a wa bo masum ye nipa minye nipa wa bo masum adom abe group afasha wo say omonja wo na fa kumi no afasha bu ai ono amu kacha msese mko wona mamba biom na akola na ope nti akola no kura mpa anka ope medasi aja oba de yo akra awra woni krache no uhu no woni netena na dodo se na otwe se bo so me se mfie se na wonyem ye yetna ai mane buru bes ye ko 3 years na me de fa anyin se woni tena mfie mienu akọ mfie miensa ansa na wonyem ye no kure ye 3 years aba yes ya afi kura ama na wonyem ya o se dabi mene netna che woni netna che okay afi woni ni didi nkomo se wo masay tobo follow up to the obisa ye oni netna che suban ben na wuhu ye ntima afi de wote wo ho ase go wo ho waduro bi ana wo no mu jai nom ka se obenyem ama mene netna ye no nyenye ne mbasem no mene netna be se eko 3 years no ko me ya me papa ho eko kanchen se midi mene enye me anka onim se ewiase ye dem nti mene na aye japade bebre nti papa mpa macho na menwo na me wo wi a omma be ye me ho ade na ni busiafo se de we mene ne sitina ba bia nyemba yimu no me mfa me do bia ama nti se me wo wi a oni ni busiafo beba abe ye me ho ade na wo wi ya na me de o kan empo na me mfa na asem nya asem papa timi frɛ me no odidi matam ne ma me nya se wo nyemma no ada na wo bo ho ban na me bo me ho ban na ya family pride patron okwa wo pane ni bi me share 3 years there na akoyi ye patron ene be tom ene onne obo
na ade ne di nkɔmmɔ ne mma ɛyɛ sɛn ɛhe na ɔmo wɔ na mo di saa nkɔmmɔ no ɔno metena no ɛwɔ mu ana ɔbɛka nkyɛm sɛ ne ba panyin wɔ mpasati a ɔkɔfa na abla me na msiyo mede menni hwee ka wokɔfa na aba fa ne bla na saa ta me a me wɔ me ma ha me a me dan na metim na ɔkɔfa akola ne bae na yɛhwɛ akola na ma akola no sisi ɔgyina form 3 afiwe na obetworo na ɔbɛka nkyɛm sɛ wawo ntaafoɔ so agu baabi na mse saa de a wawo mo agugu saa de akɔse sɛ ɔmo yɛ de fa ɔmo bla na ɔmo nyinaa bɛ na ɔmo ntimi nkɔ school sisi a wawo a nkola no gu baabi a wo nko a wote ha na nkola no sambre ɔmaame ana bɛma korɔ ɔkɔ akɔfa ɔmo nkola mienu ne hwɛ nyɛ easy te ɔnkɔfa ɔmo nyinaa bla na nyinaa yɛ ntena faako nti ɔkɔ akɔfa ɔmo ɔkɔfa ɔmo no na ɔkɔ yɛ ntafo ɛbra wo ne te hɔ no na wote sɛ mekɔma ne me ba me tɔntaadeɛ bi akɔma me ma me kɔhwɛ wɔ me ma bi me kɔma wɔ musika na wotaate bibi saa ɔno no ntanyɛ koraa nti me fa no na ɔni sika bia no ntanyɛ nti wo ma na mbɛka nkyɛ sɛ ntafo de ɔmo asɛm kan di nti wo ma ɛyɛ asɛn na ɔmo sika na ɔno ɔmo yɛ de ɛnkasakasa ɔmo nhyira bɛdi wɔkyi kakra nti wo ma na mbɛka asɛ saa korampo ɛmboa kɔfa ɔmo nyinaa bla we kɔ international wakɔ awie wayina kɔ aban school nti na kola no so ayɛ de abɛ kurum kakra kɔ international ne bi ɛna wo kan kyɛm sɛ yo wo ba kɔ akɔka ɔmo ho asɛm wo kɔ korampo kra me ɛsan akɔkra papa sɛ wo kɔka kola na asɛm aba nti wo kɔ yɛ na kola ne nana sɛ ɔmo mfa kola no ma yi sɛ wotua 30 million sa mo de kola na ma na saa tam so gala na fe na wawuram ne sika na eba kakra am sɛ inde 30 million de sɛ nyi sika bia nti yɛ de fa kɔma ɔmo na fa nkola na bla me kampo amanu ansi sɛ ɔkɔsesa saa mpenafo no mienu o san kan nkola na sempo yo afei ɛdan a motimu sisi a no wo na wo han yɛ wo na han yɛ ana motimu kwa sɛ ne te yɛ otimu a onye mo ya okɔwo ya yɛ hae mo han hwan ne tue sika no onu ne kutua oni tue sika no na wo sika ka ho mi sika de enka ho sa me fa ofa ba de ni na me hwɛ sɛ wo ntua nsuo no ka nsuo sika nkwa na me de ma sister no hende series pe enti sesi asa dan no mu na wo no mote mpatwan sesi akola no nya bosome sɛ na ɔtwe sɛ yi mfe na nya bosome miensa na ɔtwe miensa bosome miensa na ɔtwe miensa ukunu no yɛ de ni ɔyɛ asanteni afei on so ye die ni me ye bosangani akwada no wato ni din pacho ntu ni din dise din be na ade frɛ no me frɛ na adom pacho adom afei onkasa ye mo kan bibi sɛ ɛma no mu baako akɔsaman wo ba ne papa no emu de ehia ne ba ne sɛ afie na ɛkɔsama no ne de man bi sɛ ɔmo sɛ ɛba ne sɛ ɔno a ne frɛ me kan kyerɛ me sɛ pokuya na bɛbo ɔmo mienu ɛwɔ serebo so ukunu no na ɛka saa afrɛ wɔ ɛna wɔbɔ saa amane ewe mpatwan nam sisi a wo kan kyerɛ me ɔmo abɔ mu a na sisi a wo kan kyerɛ me mama ayɛ de me de me ni hwee ka ai wo de wo na ɔmo atamu atete na wo ba betu akola ni din ama ye nyina san ya ba betena se nam si yo mate na me de me twi mani te wo ma ba se na otwi mienu na osan afrɛ me sɛ pokuya na afrɛ ne papa sɛ wonyam nti ne busiafo eba nti ɔno me wadwene sɛ osuro sɛ ɔbɛka nkyerɛ me sisisi ahyɛ ne so a sɛ ɛfata sɛ ɔka nkyerɛ me na wanka nkyerɛ me na odisi a me de mani hu ade na me se saa na sisi a ɔnyam no sisi a me na me so me san yɛ den hwɛ ne sɛ wo na ɔkwanyem no wankɔnyem na nka wɔn bɛbɔ wudin toaso ɛna ɛwɔ me na me ka nkyɛn sɛ saa de a me de mpapa ahwɛ me awie nti me san ba machi aba abɛkɔ adwuma kakra ahwɛ sɛ menye bi adia sisi a me fra wa wo se wudi gali wo yese akola ne dua ne sika korampo no gisa me frɛfrɛ wa bransana wo da akola ne dua ne sika ba ne pampers na makoto ti saa de me so me ba be ya kakra ahwɛ sɛ menye bia ade aboa wa ai wo ba be ye den wa wo ba dan be na wo bedam nam sa
dan be na midem dan be na midem a me free ho ko e okay ai wo kraba waka ho wo bibi busa bi wa na oba de ko say repeat waka ho Miss Okwa himfie no wose die ntini wode ne koye no wa anyim eno ano oni de wa beburu ye nti na ode afia no ko ahimfie afia ne na de mikunu no koye wose oni ni ntimi mikunu se oni ni ntimi ntina nti omum bisan enu ntini wode ne koye da okay akra yeah okay let us say atiefo kwakwantwi dodo na afa ne bra kwaku ewo nyina wusu krache ho aba asem na ye frew se ne phone no se wadum no so de ato frat mu do krache afa na wo pa asem kese de ama ho se wunim a wo pa asem kese de ama ho ompe ho asem aso phone no na peke ye phone bra kwaku ewa ahoma ne so afri nyina wusu na yabusa no de awura yi kan yemusa no sa semwe menye boni ayefo da ewo wiase abrabo no emu nsam dɔɔso kwaku ma ha na mia ya frame na nakrobia oh te say wo dede bi mu wadaro ma betumi atwe ho afri dede ni mu kakra ma me baby am one year me stream prepare me for baby and baby am one me full car na ko endi one I didn't go on I didn't go do free nyina usu free nyina usu adan no just me do why dey mesu I don't know one na ma me antu free wo dabe na dabe na abebe nyina usu no si die nyame bo me pa ejima na be ba ko ye na sese wo kwae ewe he okay afei tie me ewura bi wo yanimu ha ye frɛ no Amina Ibrahim unim no unim no aha mete eye odi eye aha mete won kanti eye akwai wajimi o de ajimi fata no ye de ma no wajimi krachi wajimi o ye jimi fo hwe wiase de ajimi fata no ye de ma no hwe uni ni pe kasa no ye ne ho se me ye bema won so kire ne so ye bema wallahi bema bia ni babia ejina wa wu sani ye nipa ne tie bia no mensuro ka kire ne se o ye bema won so ye bema wajimi akwa we wajimi you are a fool big one wajimi na ya mo anso mudue bubi kwase bia no wo sebo pam mapene hede wa ya wote ho ya na mudue bubi akwa jimi fo we be se opa wo nin kan hwehwem na wo pene ya na mudue bubi mo ana mo ma ye bre no mo amuka ho bi ne ye bre no arofo munku se ba de jimi fata no twere ne se fama no eno Habakuku de kan ye woku odifo Habakuku woma no a Habakuku be ka kire o se de wa jimi na jimi fata no fama no wiase wo ho wonim obi da obi nim wo da kwani a befa so a first time kasa first impression uni ni padisia de wo beye se ne wo befa so a wo bekasa ene be kire so onim nyansa na so wajimi enti krob ya sante kotokose se yehia na ye kan nyansafo na wo baabi akoduru ye no so wankasa bi na wo mua awano a ye kan wo kan nyansafo make say ebi asabe no wajimi yo enso nam se wankasa nti ya hunu akwa wi wajimi kunim sa akra anko wankasa otie ne voice bia jatabade ato hamamia odi I will play the voice to confirm say me say wajimi agosia akwaba yeja what to say nyamiado good
yɛda nyame ase awia yi yɛne wo ahyia obi yɛ bi ma wa wo nkae no okay yeah sɛ wo obi hyɛ aseɛ ne nipa ne bi na obenya bi na afei woyi wo ma ɛnyɛ ya pa ɛyɛ nipa bebree nim ɛyɛ duabo sɛ gewi saa kwaku antwi wei wo de ɔpɛ ma ne nka hwee nkyerɛ no na ɔnka nkyerɛ sɛ kwaku antwi deɛ wo de ayɛ mi bra kwaku wo de wo ni nyame nkɔ ɔnka saa kɛkɛ mfa nkyerɛ no kwaku wei ɔmmɔ brɛ bia ma ni nsi ne yɛ wo ni wiase da ɔn sɛ sɛ si awuda ne afiri nyina wusu baabi a bɛdwane akɔhyɛ bi a yɛbɛkyɛw ɔsɛ me nka baabi a mekɔ ɛyɛ menkasa bio mato ma no nareka nɛ ɛnɛ woku gyata bɛɛkasa no ɔtumi ka kyerɛ gyata ba koraa so ɔyɛ kwasea saa bɔ ewi obusa na asɛm de afa akwadaa ne hwɛ ɛne baabi a akwadaa no ne akwadaa yi ɔbɛda ana ɔbɛtena ɛde ahwɛ akwadaa no a ɔsɛ yɛ nkwasea question paa na wo ɔno ne sisi mba no a yɛbisa no baabi a ɔbɛda no ahwɛ no no ɛna yɛ saa nsɛm na wɔkeka ɛwɔ tape ne mabrɛ no ntimi mɔ nti na mka kyerɛ mo sɛ sɛbesɛbe nipa a wagyimi ne kasa ne kyerɛ wo ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔkasa naa no sɛneɛ chiki ne starte tu baayɛ naa na muhu sakoa no wagyimi no wɔba well ɔwɔ adeɛ akra sima nan fa akra me da ase yɛnkyɛ tiefo nyinaa Abisko na Asante New Town fo nyinaa waka ne sɛ deɛ ma menkyia Abisko na ba ne nso kɔkɔɔ no mete ne nka kyɛ paa o agyewa mete ne nka kyɛ Abisko na ankasa nso mekyia no menhyɛ ne bɔ bad mɛba hɔ sisi adeɛ menhyɛ bɔ mo amaka ne yɛnimu di anka bɛbɔ Abisko na se maame bi ne ne kɔ dendende sɛ ɔno watie yɛ firi ayi adetiri ɔno kɔ ade yɛnimu din asɛ maame ya na ano ɔne ode ehyi kɔko yɛ ɔso ode ehyi metaate se yɛbɔ odi na me nso tie paa me tie da ebi nie Uncle Mo nso ɔdo nso tie yɛ US ɛna Uncle Mo yɛkyia wo paa yɛkyia wo akra wo sɛ yɛnhwɛ mema bi sɛ deɛ wɔn asɛm no kora deɛ yɛ ana yɛmfa nya asɛm bio because wɔn deɛ mema na ɔmayɛ ɔma wi sɛ ɔmbɛgu yɛ ne yɛ papa n'anim ase so no hwɛ awuraba yi nkasa yɛ mu ne ne nsɛm bi a ɔkeka no a awura yi nyɛ ɔba bɔne awura yi kɔ krakyi akwan mu no ama ne ma asesa kora mapa wɔno bɛma na busua kora ɛbɔ awuraba yi aba so sɛ woba owura ya kwa mu no eniema esesenti asase kura yemfa ma no na woni di so so hunu wanya oba wei wo se wo mpe wo hunu ya gozie wei an go betima abo no ku tanka wanga ndime mo no nya na eyi akɔhwe wo mu wafu waka wo mi enu nyina abo ma abo wo mu yi aka ne obetwitwa ne se kan kura wei kura de yenketoa enti ewiase aye wo no to ho de woturu kɔhwe nkwa no yenturu no nkɔwe wuo kwaya age wo no so yemfrɛ no kwaiwa na mansha de bi nso da bia me kase eba nnamu asɛm a ɛma paa na wɔn ho kyere wɔn bibia nsidi a mema na boka ene amukɔ hotel ya una abetua de obenom una abetɔ eduru sɛ adwuma ne kɔ so a una abebre ni nyina na wowi a wasan amaniska ene fine be ma bre na nyinsa betom sɛ kim asɛm wasi sabe na ɔba no so na ho akyere wo enti ɔbɛma bia wo behia no na wo ne tena sɛ mpena twen ta ne ni ne ma de wawoda no enyi ni nkwada no ho nkɔmɔ ne tie nsɛm ɔbɛka afa nkwada no daachi wodi bi be yo sɛnea ɔbɛka kyerɛ wo pɛpɛpɛ no hunu sɛ saa na daachi wo ne wo a ɔbɛyɛ wo enti ni nkɔmɔdie na bɛkyerɛ sɛ ɛwɔ ne ma foforo no ho na bɛkyerɛ sɛ wo ma na ɛbɛyɛ yie ana wo ma na enye yie sɛ ɔhwɛ awura yi de ɔka na me ne me ngo ɔkɔyi family plan ni firi wa ɔkɔnyem ya wo de ɛkɔ ɔde ne di nkɔmɔ no wɔsɛnka adwen bi ba ɔsɛ me wɔ mantafoɔ nanso mantafoɔ no kra ma anye yafe na mekɔgye hunze saa ba ma wei obi a wonyin sɛ ɔba a wɔnye no ye ne ngo ɔkɔ ye bɔ no 3000 kwada mienu o wantua saa ba ma wei ye ne ngo wɔse de ba pani kra wɔ baabi a afa ne wɔkɔfa na ba saa ba ma wei ye ne ngo ne baba akokɔ ni nkyɛn akyire no asa bɛka kyerɛ sɛ ebi wɔ ha
wo ka chen se o mane wo mo wo se da bi wa na wutu wa akra na wutu fu se entafo de se wa nhwe wo mu yi a no me beba so hwe wo mu yi nso a enhyira beba wo so ahanom na wo se ka bi kire awura bayi yemfa wenya adesua ewe dwumadie yi mu se obema bia oba wo ne bema wa wo dachia na wo ne di nkomo fa ne ma ho won kanse mpamfa ne ma ne ho a enwoma no na senia wo de ye wo de bot echi no sa ba akro no a do ba ba kura me da se Prachi we baby a uko bi etuo na do ba. Oh ende. So asesa de niam ahe na odwane akọ. Ezi wa odwane. Oyifum. Se nko ye na dwe so obekọ uku Saturday memere da. Na jataba ye okay asem no ye de ba. E do se kai ma men kan me ho na ma hwe ya. No ene yi a wasesa de niam. Bi no akosesa niam. You can run. You can hide. Ana mama na se na ye nche atifu bi. Na hwe unim se mema we bi. Nti a yenya ma bi ma omomo mema bi no. Ewom. Na Yesu ba wiase no na ko sayare bia bi yare ba ko pe wantimi ansa eni bi na sa branche yare no o yare sayare ni bi o yare na Yesu wantimi ansa no o yare sayare ni bi nanka hwe oba yi ba wa kwa mu no ma papa bia nanka wo ye woni mi ente na opesa woni oba na wo no data na sika mani sem nti no ofisi se oba na wa na oba na timi ayeden atuma hwe ni yie enti nyame aduma wo de oba ni tu na mo na sika ba wo sem no won se wasi na odwo wọ́n sọ no ojo because memo papa bi wo wan kam wadwen pa e ma wo kakra kam be support o mo na so nam sa kwantwe yi subanti e ma na abo musika so aboso o fa mwaw na dati bi we yi a okofa pokua akofa ya akofa abena be kan ho yo biansi wo kwase man ware bi nkan ho na mbom na wo ka se na ye me de papa de onu hwa ase no na sinya ma ye ti kroma sinya ma ye fe bia obeje nso wonim de ha ya ni ye on ni shase no woni kwa fa o de ni faso enya no me pa cho enya hwe ma fa bi nkan ho de odi ya bia me de wade be ma ho abaye wo ni tirimu asempa o ni tirimu asempa papa no ba obehu se wo twempna no on fa ho wo de twe hwe ne keke ni dia ni se obehwa akula na sa eji kwa wontu yo kwa kwantwi na me yase fa kwa kwantwi wa wo ba untu ni di oso odidi ubu enipa no waji receipt o se ubu enipa no waji receipt echina sembinti eni esi echina sembinti ne dokoto kodu a ne ejam ho na ye jam ho into ubu enipa do for ji receipt wate hwe abayo tumu se no wa adwen papa de ma abrantie wa bu abrantie ni mre bebre fie bebre ansa ka na abrantie ba benya na adwuma wa ye de na wa je na hwe onu na danfo onu na danfo eni wa ji be ma ai sie one ne ti one na wo mampo no ontumi hwe wo obi ba na abakwa kohwe no then I make us say in some way it make sense sa I subem say na maybe a woman it doesn't make sense me ma wo me ntumi hwe me ba how come some akofo obi ba anasa wo oba fro emma ahwe wo abra wo yire emma ewo ho onu mom no aboa no hwe nkra no onhwe nkra no obi ba no akofa nde obetumi ahwe no aya mama yan dream kwa echi kakra se me fum mi video ni ma me ya fa che me enso asembu o wa ewo se yenka enipa bi won se ya omo dream enkwa echi ewo se ade me ye kran fa so be na wo so infa so bi ani so odofo utie me anaso wa hwe video ya hwe mwebi obebi di abuwa wo anase mwebi obema bi e di abuwa wo no eyi ni mu eyi ni ntuntwene da ebi kwa na wo sise nipa no na wabuwa no kwa wanyo be kwa kohia do chensa obekọ akohia do chensa e wo na wo de unsa be suma no anase wo de unsa be guti aka se na se ni be kwa na mne ti enka na ekwa mpo no akoye se ni makwa kofa ne sese e wo no be den samusa ekwa no obeye de ebia obaya abrantie jani awaka ko ware oba fufu obohu anu na wei empo yesin ebia na wei eyesin ono wo tira ahase na na ebia obefi se obeye ye good bembo ye good ebe ko nenim kakra na obehu se nipa hofu
ebe kakra na ho ebe fron na obet say yes no koye ewe je be ma no onja masam no won tina oba ba ko ho ebia ne se obi babu ni nanka wo se odi dua aba okonya no atamfia nanka odi ahye no na chi na apa na se abia so to no was baby say ya say and also girlfriend the enyo say and also say onyo na minka se wo ho bebre se wa wo hwa bua bi o baby di aboa anase bua bi a be ma bi di aboa na so be yi ni mu a eto dwala eye wa wasema me so be subscribe de ama me na wa like na wa share ama mo outside na enya me video e bi ahwe na mo di atu omhofo me do be sia media na queen bless macro. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.